Metia batie funyina ene eyefiada 2nd of February 2024. Ensemwa ebedwa so enamnu abema ode no asam wasapo kuma mede ebrem nam de aseda ebema me producer ye Nana Wasti Nana babia obi asa breme echiaw Mama yenyemre kakra bi na yenhwe nea ebe edwa so yemfa yeni enkyere US abrochimemu eye Ghana ni bia wo ye electrician wodi mfie aduanan enum ofri abrosan tintintia ensem ni kiremu a eye 30 feet waba be hwefem ay nyamedia yemfa yeni enkyere eye mejo mahama onyan baby ko ne ma media ba betu dwasa musuo nka aban bia obeba so obe na adwene se eye ne ba no ewuo no wo mo a omudi saa enyambrasem no aban no ebegya wo mo saa ne ba moja ne de ba bia saa enkrofo no beko bia no anase aban kro no ne ba no emoja ebedi wo mo achi Ghana Statistical Service de aba betu dwase say ya de ema wo ha ebegina mu a emu enchichemu no emu edu 10% no ansa na ombenya emfie edunum na kyese omo akoso akuma no eye elastic ya ewom ni de na kyese emu atwetwe a kyese wo de yehwe enye yi Ghana Statistical Service ena edisa ensem wei aba betu edwa wahimpo bi so ede ensem bi atugya say politicians ehye eye embebunu se monko na monko di enyambranse mo monka nkyere sa politicians ne se yansan de be sa de no ene yekofa wo mabra na wo ma no enikan na yeso yeni wachi se yeko ensem fufuru mu a obi atutu bi amane eye yisi lecture commission se wo mo hwe se abato aye ba beko no wo mo nye eye sika bia na nia ensese kodi enkunim no wo mo de enkunim abotire no amano se ye de yeni ekire eye kitanso eye MC a wo no ade ensem bi abetu jase hia se eye omisi levy anase emission levy no hia se yeje na ebetimi aboa oman Ghana empenifosi obienu a ode nsabenkum ebekire ne kurase kwan eno na ose chemensa bonso ede aba betu jase eye untumi asem a yede to no so no enye saa asem no na oka yemfa ye ni nkire eye bantima ye ka bantima na asenso eho asem na mekan wodi aba betu jase wohwe nia president Nana Akufo-Addo obedi president djuma wabono a na enye asem keto ayewo asenso aso ye wodi aba betu jase wohwe ensesan a aba bantima ebi ensida ono ne penso ena ebiasi Office of the Special Prosecutor ye kan edin we dia na ye kan Sisilia Dapa enedua yi aba beto jase eye Sisilia Dapa ne normal wo muji ye nyina ne sika ene bibia no ya hye wo mo se omfa eye maame no ade enkoma wo mo yedi na poso no eba wie ya eye okujato ablakwa ede aba beto jase eye sika twitwiri dia eye GFA etwa ya eye 8.5 million US dollars asemina meken yanka omde ko eye afcon a fofia ntwata ye dware abamono no seska no enyade a eye mrahye bedwam omo agitumu etiefo ne adofo ene ena mu abema ode no ho medem besinya meboa na yetinkwam a mobesan ateminka mema obia monitia adehye